Panyisi se urefi ukrom hene abentia wojira ewo bedwase sankofo wo hwe yenchiri enintina ewo se wo hwe tete amamre kurom ewo PAMBY TV so ubetimi ahwe ewo Facebook, YouTube, Instagram, TikTok PAMBY 90 kayo se wo ma review se wo be like wo be comment wo be share na afi wa subscribe wo YouTube channel na brebia watimi anya new video bia ye de betum jumade ni edi ho chiame ne nana amfre damanta one na bedwafo now tabri prince or tafrija Reverend Abusua David. PAMBY TV, we serve all. Adofo memo akwa ba de ba PAMBY TV tete amamre krom dwumade so ena e wo tete amamre krom dwumade so no ye di nkomo afa abusua ho ye ka abusua ye den ye te abusua egu ahodo abusua so mfa so ne sen me twa me ho aba me ba nama ora sian tabri prince akwaba ama ode ya dosuko ye kasa abusua kra ye den na mo me ka wo se ubetumi follow PAMBY TV or YouTube, Instagram, Facebook, TikTok PAMBY 90 and I'm Fred Mantani me twa me ho aba sisia Panyisi se urefi ukrom hene abentia wojira ewo bedwase sankofo wo hwe yenchiri enintina ewo se wo hwe tete amamre kurom ewo PAMBY TV so ubetimi ahwe ewo Facebook, YouTube, Instagram, TikTok PAMBY 90 kayo se wo ma review se wo be like wo be comment wo be share na afi wa subscribe wo YouTube channel na brebia watimi anya new video bia ye de betum jumade ni edi ho chiame ne nana amfre damanta one na bedwafo now tabri prince or tafrija Reverend Abusua David. PAMBY TV, we serve all. For some more kwa ba se bi kai de to anim no ora sian tabri prince atenase wagina gwa ye baba hye yankomodi na ase ye ka abusua ye de nana arefo ehwe o etiu mo kwa ba nanso medase nana fre dabanta ene wudi ye da se pass da bia to nsa fre wo ba arefo e crowd ewo enne yankomo ye ba bedi ye tate abusua ese abusua wa mamre ne amania mu a eden yo nana fre meyi wano ena mayi PAMBY TV ahwefo nyina ano ye kasa abusua o se ambu a unsua ye kasa abusua no a dodo na nimze obi ewo ho a na sebia one wumfiri maame koro anase papa koro a munya abusua na emom ye katete amamre ne amane asem nti no abusua eye nipa mufiri moja baako entin akanfuo mu no se ye kase moja baako a ne ye pa kire se ona famu eno na ye wabusua wona oka wona famu a wona ne hwan o maame famu ene wabusua ene mayenhu me maame fam ene mabusua de a me maame fam hwan ne tube mabusua ma ne yi o maame fam ene ye wabusua anase wabusua a odom enti no ode wabepie afiri ho no o maame eye obusua ni o maame nua ba eye obusua ni so ye ketua o ye panyin chen o maame o maame nua be ma eye obusua ni okay sanete enti abusua de ye doma e kire se ba bia moja ni firi enafamu te se de bere bi atwa mu a ye kasafa hima ene ahinsie hu no enti o maame efamu no hona ofiri enti ehona eyo wabusua de enti a ye kasa no ne dodo na ne se o maame ene di moja edi opi abonten okay o papa ene one ne hyiaye na mo ware amamre kwan so na emom o papa no ono de oye hoho efise odi sunsum ene bekata o maame so enti ye ka wono o maame ene ye obusuani o papa wawo ne de wabe abusua na emom ye ka se abusua eye moja firi enna anase maame fam
Omo ya wo se me maame nua ba me maame nua bemma me maame eye me busuani na me nso obi na wo me maame ti me maame ne maame ye me den ne papa nso ye me den ese wo bobo no wan fo mudi ambam o maame papa o maame papa ono no oye hoho okay papa bia ye hoho okay na o maame ene kura moja na ode wo baaye enti ono na ye obusuani ti mete wase a maame fom e wa kan amamre mu no sa maame fom na ye bo abusua sa ho na ye bo abusua tinya papa fom ndina se mete wase me maame kuma me maame pani me wofa me nana ba e na e mabusuafo ono na ye wabusuafo o maame eba o maame eba a oye onua so ye obusuani e na o maame nua ba eba eso ye obusuani meda sepi abusua wa ahodo ana abusua gu ahodo bebre na dodo na akanfo atimi ehu se abusua kuo dodo no eye nwotwe abusua kuo nwotwe abusua kuo nwotwe fire ko school me ehu abusua ahodo no nana yesua de ya metira de ane de dikan meka se asuna abusua ene dikan okay asichiri etoso bretu ewo ho aduana ewo ho ena ekona ewo ho ena ya agona eso wo ho wahu ana asene ntina ya nwotwe mabobo nwotwe ni nyina ti ye wasona ena asichiri wo aduana ya oyoko ekona ena bretu ena de ena agona akabako dia ene na me kasa bia o bobo e no o bo ma bia wani fa bi so asona asona mebo asona mebo asichiri mebo asene aduana oyoko bretu ekona ena agona na se abusuakuo awdo nwotwe ana ye ba ka man mu a yewo meda se papa ye ka abusua so mfa so ni se abusua de eso mfa so do so papa na akan man mu no yewo abusua ketwa na yewo abusua dodoroboncho oka ye abusua ketwa ene yewo abusua dodoroboncha abusua ketwa ye den ena abusua dodoroboncho ede abusua ketwa ne se okunu oyere ene ne mma ene abusua ketwa okay ena abusua na dodoroboncho no ene ne de ehe chese edoso ya bye ye nkwa ha mu enti na eno no ye se bia wo abusua ha no a wo no wo okunu oyere emma mu ya abusua ketwa okay na emom wo so ufiri abusua bi mu ene pie na akwa ware abusua bi mu enti sa abusua na wakwa ware mu no omoso abaye wa abusua na no na nchen no abusua na ye kasa bia bobrodo ncho ana dodorodo ncho na enne sai o maame wo ofiri abusua mu okay owo nua be ma wakwa ware obi firi abonten a onka mu busua no ho okay one na wo ne mma no abeka mu hu bi okay na broni beka say extended family nti omuso abeya abusua na dodorodo ncho na ne ye kam say utimi ne obi eje ayonkofa munya ayonkofa echei say ofiri wabusua nti extended family no ena yeba akankasa mu a ye ka no abusua dodoroboncho sa enye PAMBY TV tete amamre krom dwumadi so a ka menyin ni se edi kra wateda abusua dodoroboncho me ankasa ese mede me ho na so nane de edi kan a abusua dodoroboncho mete misua ade do kwase me se won so usua ade papa me ka wo se obetumi afolo wo PAMBY TV YouTube PAMBY TV Facebook PAMBY TV Instagram PAMBY TV TikTok PAMBY 90
na wo me ye hu de ba menhwe me ma me nua be ma oye me dan e wo amamre ne amane kwan so me friend say o ma me nua be ma ono o ma me firi abusua baako enti no ye be friend say eye wo wofa ti me ma me nua be ma ye me wofa ai ti me ma me nua ba e me de wo ma me nua ba eye wo ma me efiri say oye ma me oba owo fie hobi a one o ma me firi ma me baako enti so o frɛ o ma me a ono so ye frɛ no ma me enti ono so ye o ma me ti se fa se me ma me nua ba peni no me friend say me friend ma me ana me friend say ma me panyin na ne nua ba kuma nso e ma me kuma awefo a mo hwe e wo tete amamre krom dwa de so PAMBY TV so bia na wone emofrɛ wa manone akanka sa ekra no ontumi enka oba be hia ne ma me nua be ma ose papa wo hwe PAMBY TV tete amamre krom dwa de ma me papa wonta ma Ghana o man so a akanka sa e wonka enkyerɛ mo akoda e be hu ne wofa no akoka sa papa enu tire ho be hia se obema nkoda no so hwe tete amamre krom dwa de o PAMBY TV so me se ma ne hwe tete amamre krom dwa de o PAMBY TV so sa be ya aka edi awdo bi a ewa busuama wo so ohu no chena de ne ba Ghana ama ye ne ade foforo o hia wunua be ma maame wo se ne wunua be ma ne yo ne wofa sa so na o hia wunua ba o chena wa o se o me ma me pani we me ma me kuma se betu aboa makasa no be mremremre fofofo e de ama no abusua ana ene yesua ho asem na me se mo akwa babiem me je so ba PAMBY TV so bi wa me yahu sa me maame nua be ma ye me wofa ne nua ba peni aye me maame peni ne nua ba kuma aye me maame kuma yan hwe me bisa se abusua esomfa so ene sei jo me da se sabre ya yetimi anasa waboa amma omo ama no ne ehu abusua mu nsem na ohia obi a oyebusuani a obehu din a ye de fere no abusua die yese yenka ni wachi a wo se agure ye de abusua hia pa hia be ni hia ne sei eye noboa o ka se noboa peso jese me ka se noboa de me pa kire ne se se me maame ena ninua be ma ne wo okay enti wo ya me wofa wo ya me wofa no me maame ni bi na nam se oni ni firi moja baako a wo ya me wofa no wo bi nti no aho kire ba se ye adwuma ye sukuu ko utime boane kwa beso se obetu botom nam se wo bi nti no se me wofa so wo ma ade nti na oja ne ma de abehwe me every say o me wofa ene wo no ohun se moja baako ene ye de nam sumho enya akwa de na emom yesi nwansena onni hwe kwarapo no ye den opesa de nsam enti wonni bi kwarapo akakra wo no odi bi besom wabusua na tese oma ene wo yire na emom obekai se mewo anuanom enso mma wo ho enti utimi boye ho bra me onuanom ma so wo enti metumi abo mo nso bra na yehwe tete abusuakuo no kwa be na yefa so tena ai tete abusuakuo asetena de nana ene PAMBY TV ahwefo na anika ani so die enti na me kasa mame mfa me ho nya mfa nto ho fa ho ya mfa nto me nko me maame owo me no na minim no se sapoma afia sapoma nie wo maame owo na wonnim no de ara pese oche meba ya tete abete oso odi abeka se nkuruma wa he abete de ni nkuruma na beko nyanto boase me ne me papa maame ene tenaye ene me soanom every say time a me maame wo me nuanom panyimfo no ewie ye no na afi na okọ nursing training enti me papa eje me ko maame nana
wo bobo abusua no o papa fom no wan fom ameka abusua no ho wose moja mu na abusua free na me say ya de ntina nka wo maame amfa nkoma wo wofa na mu o papa mo sa de nkoma ono ne nua wedim wose abusua free maame mu dia ade ntina nka wo maame amfa nkoma wo wofa ano ntina me ka say je wo abusua dodorobo ntu okay enti ho na odim ko wura aye nti wo mo me ko wura abusua dodorobo ntu wan ko abusua kitchen sa yanko enti me na na je me se ne ba o papa maame sanete ande me so anom me papa nua ma anom okay efrisa na me papa watu kwan ko Germany okay na me maame so ko nursing training esa ya boga ba o na ati na me ma boga dada enti ya ko ya nim no wahu enti me ko da mo no na misa ho na ye ko kindergarten enti no me maame e de na ono ko ni suku me papa so ni ho na emo me ne me soa ene me papa no nua mema a omo ka no ho no na me soa mma no omo frɛ me papa nua e de say me papa nua mma no emma no say soa okay nti de obia be ka bia no na me so me ka bi enti edurubra bi na me hu de oye me wo fa kra ba me frɛ ne papa sɛ na me ka sɛ wo se sua yi sa enti de eboa me an sɛ me nyini kakra no na mo kyerɛ me sɛ o maame ɛna ye maame nesa wa bahar na me sɛ da bi enti o maame hu sɛ abusua no ye nyina ye baako enti no abusua no me ko mu no emfaso a me nya ye ne sɛ omo tete me yie me papa famu omo tete me yie nti ede ntete ye ba emfa ho se moja nka me maame famu na nka ese ede me ko na ose abusua setena ede efe esen yani sana na esiti ankasa de dikan kura me kan se ye kwa afuo mu aba na ya hohore ye ho na ya no aduane ye nim se asumasi banie okay obentim banie na atwe apia banie na emom nana enkwada no ya ye tipe mema no na obotwe ye aduane abom okay na nam no ya cha guso obia de meso abecha no pepepe na de aguso enti opa on pese obi bewia wonam a wo de no mu otu agu chance tiri so ye didi wia ye ni age ye won kabomu ndemeti ase a na enkabomu ho sa nete odo ewo ho sa ana ya nkabomu odo ana kroye me da ase na se tete abusua ko no se na yetena sa na yetena na we nim obentia na suma dabi obia ni nim se me maame ena na busua ni enti no ho na me firi na emom papa ni sunsum ena ode beto me so ena ma be pia firi sa busua me nunum na emom obia owo me papa afa ana me maame afa no ye nyina ye kabom ya ade ba enti enne sade wo kire abusua mu yi ya ba ennemre ayo mu ya era so ho sa ade no abusua nana mejina PAMBY TV anim aka se me se yantahu ensi de na asesa ama yehu na sabie de na asesa de asesa ne se yi hot na hono adoso wunua panyi ebia ye shene jetire se onfa mobra wantumi na wo ketoa no umom na ode ho akopempim ma na wo kosoro enso wo kosoro no twemo san we de abusua o maame ne maame mba okay na kampese enna on fire abusua mu na ne ba ane ne papa fom de wo etirim se no obi apese me kase me ma yeyie ana me boa we na tete no na obi boa wo korapo na ohia ayeyie so ya tati kasa bi se yeseme wo yenkasa ye wo na yeseme wo na yenkasa ye wo de a de nti na wo se
medwe abusua sen me ankasa me ho wow ye wo kasa no saa kasa no ye wo kasa bi wo ha ese sam die nti na nipa ne to nyum o se enkasa ye wo me ye wo na emom me wo eye de di na ni pen onu hu se abusua afane nyina no oka hu bi na duru baabi no na baabi a onye busuani no na ne sunsum wo na wakosoma mo no omo amoa no nti obeka se enkase ye wo kase me wo wo yia ene ma nipa bi edi saa nsem no achi se wudi achira nana abusua etese kwaye wo ye kase kwaye nwia abutu obi enwura mu kotwitwa bia emfiri mu nanso wura ma obehu se dua bia wo ne sibere wabu asem no so won susu se eno na ama enne se da wakasa tete na nua do ho kroye wode nkabo mu eba no abusua akwase kwaye wura mu a otumo se dua bia si ne sibere no enna ama obia epre apen ho se kaye kabo na emom so no kwaye na dua bia wo ne sibere no oforo soro a ahaban ni nyina abobom nanso se yama ahaban na tete nti dua bia yi ne ho eye de ntia ye ni dobiem ani bere yi hote na ho wahu ana we firi ha na nokora ye de na obeto ye busuem tete nso na ntisa ye ba no na nyina no je firi ba songai okay ye ba no ye nyina ani ebom anase otumbutu ni ebom eye den na ebebo mu wieye sei obi wo ha onya kwan na okudura monane a abusua ni onim de waka fom efiri se onene se enye se faeko ya chibiem na yewe emfaso a na sa kroye wabusuam odo ne nkabo mu wabusuam no na edema de na yenya frim pa a enti obehia se yebese akofa de hia se yebese akofa ende se de na emma abusua ejina yie eye se na yenim se enna eni ejafam no abra maware emma ana mama ntem wahu ni nyina yehu se nipa ba na se nipa yimu enam kasa abamu enti odo na nkasa no eni ho na emom tete no emfa ho ni ba bia ofiri na odo ho de etoso biem na ye fere bibi nnoboa me mfiri won na fam wo hwe PAMBY TV tete AMAMERE KUROM dwumade maame papa wonta ma Ghana o man so a akankasa ye wonka enkyere mo akoda ye behu ne wofa no akokasa papa enu tire ho behia se obema nkoda no so hwe tete AMAMERE KUROM dwumade o PAMBY TV so me se ma ne hwe tete AMAMERE KUROM dwumade o PAMBY TV so sa be ya aka edi awdo bi a ewa busuama wo so ohu no chena de ne ba Ghana ama ye na adefofo ohia wunua be ma maame wo se wunua be ma ne yo ne wofa saa so na ohia wunua ba o chena wa o se o we me maame pani we me maame kuma se betu aboa makasa no be mremremre fofofo e de ama no abusua ana enne yesua ho asem na me se mo akwa babiem meje so ba PAMBY TV so bi wa me yahu sa me maame nua be ma ye me wofa ne nua ba pani aye me maame pani ne nua ba kuma aye me maame kuma ya nhwe me bisa sa abusua esomfa so ene sei jo me da se sabre ya yetimi anasa waboa amma omo ama no ne ehu abusua mu nsem na ohia obi a oyebusuani a obehu din a ye defere no abusua die yese yenkan ni wachi a wo se agure ye de abusua hia pa hia be ni hia ne sei eye noboa o ka se noboa peso jese me ka se noboa de me pa kire ne se se
me maame ena ni nua be ma ne wo okay enti wo ya me wofa wo ya me wofa no me maame ni bi na nam se oni ni firi moja baako a wo ya me wofa no wo bi nti no aho kire ba se ye adwuma ye suku ko utime boane kwa beso se obetu botom nam se wo bi nti no se me wofa so wo ma adentina oja ne ma de abehwe me every say o me wofa ene wo no ohun se moja baako ene ye de nam sumho enya akwa de na emom say once na onni hwe kwarapo no ye den opesa de nsam enti wonni bi kwarapo akakra wo no odi bi besom wabusua na tese oma ene wo yire na emom obekai se me wo anuanom enso mma wo ho enti utime boy ho bra me onuanom ma so wo enti metumi abo mo nso bra nana yehwe tete abusuakuo no kwa be nana yefa so tena ai tete abusuakuo asetena de nana ene PAMBY TV ahwefo na anika ani so de enti na me kasa mame mfa me ho nya mfa nto ho fa ho ya mfa nto me anko me maame owo me no na minim no se sapoma afia sapoma nie wo maame owo na wonnim no de ara pese oche meba ya tete abete oso wo di abeka se nkuruma wa he abete de ni nkuruma na beko nyanto boase me ne me papa maame ene tenaye ene me soanom every say time me maame wo me nuanom panyimfo no ewieye no na afi na okọ nursing training enti me papa eje me ko maame nana wo bobo abusua no o papa fom no wan fom ameka abusua no wasi moja muna abusua free na me say ya de ntina nka o maame amfa nkoma wo wofa na mu o papa mo sa de koma ono ni nua wonim wasi abusua free maame mu dia ade ntina nka o maame amfa nkoma wo wofa ano ntina me ka say je wo abusua dodorobo ntu okay enti ho na odim ko wura aye nti o mo me ko wura abusua dodorobo ntu wan ko abusua kitchen sa yanko enti me nana je me se ne ba o papa maame sanete ende me soanom me papa nua maano okay every say na me papa watu kwan ko Germany okay na me maame so ko nursing training esa ya boga ba o na ati na me ama boga dada enti ya ko ya nim no wahu enti me ko da mo no na misa ho na ye ko kindergarten enti no me maame de na ono ko ni suku me papa so ni ho na emo me ne me soa ene me papa no nua mema a omo ka no ho no na me soa mma no omo frɛ me papa nua de say me papa nua mma no emma no say soa okay nti de obia be ka bia no na me so me ka bi enti edurubra bi na me hu de oye me wo fa kra ba me frɛ ne papa sɛ na me ka sɛ o si sua yi sa enti de eboa me an sɛ me nyini kakra no na mo kyerɛ me sɛ o maame ɛna ye maame nesa wa bahar na me sɛ da bi enti o maame hu sɛ abusua no ye nyina ye baako enti no abusua no me ko mu no emfaso a me nya ye ne sɛ omo tete me yie me papa famu omo tete me yie nti ade ntete ye ba emfa ho se moja nka me maame famu na nka yese de me ko na o se abusua setena ede efe esen yani se na esiti ankasa de dikan kura mekan se ye kwa afuo mu aba na ya hohore ye ho na ya no aduane ye nim se asumasi banie okay obentim banie na atwe banie na emum nana enkwada no ya ye tipe mema no na motwe ye aduane abom okay na nam no ya cha guso obi ade meso abecha no pepepe
no de aguso enti wo pa o mpese obi be wia wonam a wo de no mu otu agu chance tiri so ye didi wia ye ni agye eye won kabomu nti meti ase a na enkabomu ho sa nete odo e wo ho sa ana ya nkabomu odo na kroye me da ase na sa tete abusua ko no se na yetena sa na yetena na we ni mo bentia na suma dabi obia nim se me maami na busua ni enti no ho na me firi na emom papa ni sunsum na ode beto me so na ma be pia firi sa busua mi enunum na emom obia owo me papa afa ana me maami afa no ye nyina ye kabom ya ade ba enti enne sadia wo kire abusua mu ya ba ennemre ayo mu ya era so ho saade no abusua nana mejina PAMBY TV anim aka se me se yantahu ensi de na asesa ama yehu na sabie de na asesa de asesa ne se yi hot na hono adoso wunua panyi ebia ye shene jetire se onfa mobra wantumi na wo ketua no umom na ode ho akopempim ma na wo kosoro enso wo kosoro no twemo san we de abusua o maame ne maame mba okay na kampese enna on fire abusua mu na ne ba ane ne papa fom de wo etirim se no obi apese me kase me ma yeyie ana me boa we na tete no na obi boa wo korapo na o hia ayeyie so ya tati kasa bi se yeseme wo yenkasa ye wo na yeseme wo na yenkasa ye wo de a de nti na wo se medwe abusua wo se me ankasa no wow ye wo kasa no sa kasa no ye wo kasa bi wo ha ese sam de nti na nipa ne to nyum o se enkasa ye wo me ye wo na emom me wo eye de di na ni pen ono hu se abusua afani nyina no oka hu bi na duru baabi no na baabi a onye busuani no na ne sunsum wo na wakosoma mo no omo amoa no nti obeka se enkase ye wo kase me wo wo eye yia ene ma nipa bi edi saa nsem no achi se wudi achira nana abusua etese kwaye wo ye kase kwaye nwia abutu obi enwura mu kotwitwa bi emfiri mu nanso wuwura ma obehu se dua bia wo ne sibere wabu asem no so won susu se eno na ama enne se da wakasa tete na nua do ho kroye wode nkabomu eba no abusua kwase kwaye wuwura mu a otumo se dua bia si ne sibere no enna ama obia epre apen ho se kaye kabu na emom so no kwaye na dua bia wo ne sibere no oforo soro ahaban ni nyina abobom anso se ayama ahaban na tete nti dua bia yi ne ho eye de ntia ye ni dobiem ani bere yi hote na ho wahu ana we firi ha na no kura ye de na obeto ye busuem tete nso na ntisa ye ba no na nyina no ye firi ba songai okay ye ba no ye nyina ani ebom anase otumbutu ni ebom eye den na ebebo mu wieye sei obi wo ha onya kwan na okudura monane a abusua ni onim de waka fom efiri se onene se enye se faeko ya chibim na yewe emfaso a na sa akroye wabusuam odo ne nkabum wabusuam no na edema de na yenya frim pa a enti obehia se yebese akofa de hia se yebese akofa ende se de na emma abusua ejina yie eye se na yenim se enna ene ejafam no abra ma ware emma ana mama ntemu wahu ni nyina yehu se nipa ba na se nipa nyiyimu enam kasa abamu enti
ɔdɔ na ankasa no eni hɔ na emom tete no ɛmfa ho ni baabi a ofiri na ɔdɔ wɔ hɔ deɛ ɛtɔ so biem na yɛfrɛ bibi nnɔboa memfiri wo na fam na emom mefiri wo na fam a bere a mafiri afiri ɛnti deɛ na samboa kɛseɛ paa sɛ eduru bere a yɛsi hene a ɛnam ɔdɔ ɛne nokoredie nti no na abusua mu ahensie ntawantawa na bi ni hɔ adebiem deɛ ɛtɔ so biem obi hu a ohun sɛ ɛmfa ho no baabi a wofiri a wabɛbɔ abusuakuo no bi mu enti ohia adeɛ bi anasɛ ɛyɛ sɛ ɔyɛ wadɔyɛ a ɔyɛ wadɔyɛ na adɔyɛ ɛwɔ hɔ ɛna deɛ ɛtɔ so biem so sɛ kowa ɛntorɔ ɛnam sɛ yɛyɛ abusua baako no sɛ mɛmi yɛ biribi na sɛ ɛnyɛ a wobɛka akyerɛ me anaa bɛka asi m'anim pei sɛ nana ɔtafiri gya adeɛ yi a woyɛ ɛnyɛ enti ma nyɛ biem enti ne nyinaa ka bom a ɛyɛ ɔdɔ na na ɔmɔde te ne nyinaa ka bom a ɛyɛ ɔdɔ ɛna na ɔmɔ ɛde te PAMBY TV tete amamere kurom ɛna ɛnɛ wohwe na ɛnɛ edi nkɔmɔ ɛfa abusua ho ɛhu sɛ abusua gu ahodoɔ abusua no maame fam ɛwɔ kan amamere mu no ɛna yɛbɔ abusua ne mo abusua dodrobo nchu no deɛ agya fam ɛbɛka ho a na yɛnya abusua dodrobo nchu saa nso abi ayɔnko bi ɛbɛbɔ abusua no mu a deɛ kwasi broni kan sɛ extended family no na emom ɛne wasua ho sɛ kasa abusua a wakan amamere mu no ɛyɛ maame fam ɛna yɛbɔ abusua ana Fred Mantani yankopɔ de adodom ya da asɛnɛ ɛbrɛ te sɛ mu yɛbɛsa ahyia mu biem na mo meka wo sɛ wobɛtumi afollow PAMBY TV on YouTube, Instagram ɛna afei Facebook, TikTok ɛyɛ PAMBY 90 wopɛ sɛ ɔso yɛ asene a hwɛ screen na ase telephone numbers no egu hɔ wɔfra yɛbɛgye wo so na ho hyɛ bi a yɛne wo ɛbɛyɛ makraw ɛmɔmu anyway. Mpanyin sɛ owura fi ukrom hene abentia wo yira ɛwɔ badwase sankɔfɔ wo hoye yɛnkyiri ɛne nti na ɛwɔ sɛ wohwɛ tete amamere kurom ɛwɔ PAMBY TV so wobɛtumi ahwɛ ɛwɔ Facebook, YouTube, Instagram, TikTok ɛyɛ PAMBY 90 kayo sɛ woma remfi sɛ wobɛ like wobɛ comment wobɛ share na afei wa subscribe wɔ YouTube channel no na brebia watimi anya new video bi a yɛde betum dwumadie ne edi ho chiame ne nana amfrɛ damanta ɔne na badwafoɔ Siao Tabri Prince Otafri Ja Reverend Aduse David PAMBY TV, we serve all.